Ha Accra Court. Ye hwɛ nim sɛ AKUAPEM POLOO adodo na edin ye different and edin ye sadaka on Rosemont Brown. Obe free court dan mu apie. Nsɛntrɔfo Abalangard twɛn. Na ne yakoba nyina ne sɛ yenu abai ekutwa mfoni bi na ne ba ejina nimu mu nyina o mabɔ kwatre kwasho boy. Ema nam so ama child right for edina kopi mu aseni yese yanhwe de yentwe naso e wo sansem yi ho atitiri bebre ene de omo ano ato AKUAPEM POLOO nsem yi ho e kire se court no betimi a omo ne nkɔ efie na nkɔ hwe ne ba anso no ene ejina ha ya ensem a abetodwa ene se AKUAPEM POLOO court ahye se wonfa no nkɔtwere aban kukumu enna aduokron a ye bosome miensa na AKUAPEM POLOO ye gina ha twɛn se obepie afi court room aba opie ya kyerɛ sɛ waya Maria abusua de ntoma kyerɛ sɛ woma hyɛ na tade a kyekyere no ho a wonhu nanim mpo ewiase aposifo bɔ ne ho ban den ne ko hyɛ taxi mu edu taxi ne ho kura na ewura bai na ekoya yesim bie wo ho yenhwɛ sɛ ne asɛm no ekoye efa em do pie no Okay, go.